And a Ghana Pentecostal and Charismatic Council penning for 2 man penning and other than Kwaku for the 4 Sepeya na so for no want so. Sokobai ampayo ene wonyame amfafia nka framejawi sabwaga sekaibi kodenchi ho ana enyasem ketwa kora mampani na nadu dan kwaku fuado aso fofofra wa pa wo num no anwumre Sompa FM nsɛmtwefo bedi de ho nkomanam eranum bi nsusue ene o madwenkyira o ede bafa ho nti new monto nsase foforo bi a waje opesu otu fam agudie ho wonu esese o mo mpatasika wo mugusuada eka ho asem abusua de makwa atwumanwa bi agya south abaton pesua so na yakwa ko busa ene yate se DC o won potem ono mo suku bi no a ewo kra friend sa hodwo na sebi mpreduasa amanfo ede sebi ebini egu suku no ene wako suku mu hono mo ene teacher fo na kwakosia akoma toyem suku no teacher fo na sabie bio ye nkoda ekwakosia de obuasi is assembly sabre wakwakwaje court order sa de hie bi a omte obuasi PTP wachena ye ntuo mu nyina dem firi ho abusia wani afoforo pi ni akekese ne se kasea ba bia wo bia na nwumre ye ba ne ye de ababe sommo wadwenche no nsusie fabra wabra wo kan ho o social media platforms awodo ne nyina so oko Facebook wa aha Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM and YouTube ya Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana wadwenche no nsusie o de bia ho no mo a yeguso a ye bekase ne mamo na busia ye bekenkan ede amamo medede ya bo amali bia boga nwumre mene made papa bi wahini ni ama krancha drazoas of mami premain ni papa bi kasia bono yemfrasie na yenkenkan we se pa emfa emamom akane de no dai dom ketua no ano eni papa Haruna Idrisu enei asema aba betom se okopie mu wo mrahye bedwafie mu papa Collins Dauda konwa eni de ama ne se won kontranso no si woyo Laila nyade wo betra konwa no so we ni de di kan ya wakopie mu mrahye bedwafie wo bra ye gi ni dibire nso di free nsam ni nyina dry forest affair committee report for Africa Union Convention of Cross Border Cooperation Niamey Convention no na wo kwaduru wa no na chere say nyade aye wure wa konwa ya wo betraso nti esutifi south emrase bedwani akonwa ene wo de ama no no si debi wonti mentraso sabe Collins Dada we pani kura chen no tinyina akonwa ene oba kotraso na mom first deputy speaker of parliament onmonyamfo Joseph Osewusujo wise akonwa ene okokotraso na no no traso mpo de chawpa ema se ai se wo traso de ne nso nye boapa ye ne nso no ye mu a woda so emrase bedwani ma de show tamale south a ogina enunti wampa konwa wo ba wo betraso papa Haruna Idrisu. In doing so, to refer you to page 9 of your committee's report, and the chairman and ranking member of the committee probably will have to consider making some corrections. Now, Speaker, paragraph 8, options and impacts considered. Then they say 1, ratifying the Niamey Convention in accordance with Article 17 of the Convention. Now, Speaker, we don't belong here. We are exercising a mandate pursuant to Article 75 of the 1992 Constitution. Then, Mr. Speaker, when you come to the conclusion, paragraph 14, it reads, undoubtedly the committee recognizes the benefits Ghana stands to gain from the ratification of the Commission. Then it reads, the Convention was ratified by Parliament. No, this House must be invited by the committee's report that this report be adopted for the ratification of the Convention in accordance with Article 75 of the 1992 Constitution. So that should be the recommendation to this House. Niamey Convention 17 is to guide a decision that the African heads of state took. So we are guided by that. But at least in this report, you must be making an application to this House to adopt this report, ratify the convention in accordance with Article 75. Because, Mr. Speaker, if you want, I'm sure Hansa will capture it. The President may execute or cause to execute a treaties, agreement, or conventions in the name of Ghana. So we assume that the President has done that. Then a treaty, agreement, or convention executed by or under the authority of the President shall be subject
subject to replication by an act of Parliament. This is what we are being asked to do, and it should be captured expressly in the committee's report that this House adopts this report. So, Mr. Speaker, forgive me that I have to assume your chair. There was whether I should take over from Honorable Collins Dowda or not. And I told them that Honorable Collins Dowda is senior by age, senior even to this House. I would not fit into his chair as somebody who is well trained from home. So any other chair, Mr. Speaker, acceptable to me. I'm still the elected member of Parliament for Tamarisa. Warrior ya na di oshe takra we jem edimedrom dodo no frank anodom pre ya wono yen sa homa do agiri mrahye bedwani enso eri tu subie se yempa konwa emfa emma papai se de be na ebeboa ma ne dwumadie ebekoso experience member awu nim sa no ma we no yi so munye ntem no mo ni ne kasananti ase enye adwuma no mo man akonwa obetena so mehu se odobo mu ntaka mo man akonwa ba mi nyen hu hare na de but in penny so yonko da no da. What has happened to them in our parliamentary jurisprudence, we need to learn a lesson from it. It can happen to us too. If you are professing some counsel, it is not out of any humiliation and I say, yeah, we are spiting them or something, or we are making mockery of it. It's a house, and there are two sides to the house. And normally it's our sitting position, it's the work of the chief whip. Baby will be able to know chamber, it's the work of the chief whip. Even though the leader has a say, you know, it's like it falls in the domain of the chief whip. For him to have said that, it's another thing for leadership to engage. I think they should do it quickly. The more it festers on, it could create problems. So I'll try and talk to Kwame if there are things that you should be able to do. The timing is of essence. They have to do it quickly. In terms of crossing carpet, positioning, the intention. If you look at the law, it's about the intention. The mens rea, the intention. His intention was not to cross carpet. And he said it. He said it openly that, Mr. Speaker, I have to speak from your position. I take a cue from what you are saying, that the positioning, especially for Honorable Haruna Idrisu, they should discuss. And I'm saying this carefully. I am trying to create any bad blood between the current leadership and the previous. I think it's just fair. So and it has to be quick, because if you know him baby or tna, it could also create its own issue. On my for Frank, another pray. Abusia yemfamu from my Ghana mra so gefiem ne yemfamu nkokoto na NDC abranti a obobo amabuna no edema NDC amanyuko no woso amiabato mpeso aso ase na no kokoko yi ne ka so ye NDC ni a abato agana made se ye lazy ebutu ni abobo ho ni akwa akoto no 2024 no ene onya ba fa bo MPP ni onya tuosi na betimi ato a na de abo MPP ni na to ba bi ni nyina eye kwane NDC amanyuko no befa so na tumi so mbaje a wonoma je na 2024 no woma asaba power na saa mi NDC abranche ne koka ye no na mama ne tu asantema posifo e de krata ba ese so onim no mpere to mpere no a won fa no homed emra posifo no anya se bia aposifo no a didwim hwem no mkokodoa no a ene ade ni di no mo de be ye no NDC amanyo company mfa wa asantema se ko aposifo akache ekoso mo bose be bia abranche de se bia no won be kwakofo ne de abampeni ampa ne nuane ampa mo de abranche no eko Central Police Station wo Kumase ama mo ka twero mo so mo kra de asem no omuso monye nto omfa nko sofula posifo ne so mu a ene kika nkrata ase ani di ne koko gina court na nedu asokwa court no temofo a wotere dwam eye Justice Obichre wode atu jasa branche no na asem na waka ne wom se ne mra nimfo ababeka ama mansa nyina tesai abranche no kra ni tumi woni ahoden woni bibibia obetimi de aye nsem no a wo keka ne ntebe ya enka court no mfa ne mfom so nche ne de na so ohwe ne nsem no oka ye no a ano ose ebo my mani ye anu te hu behia so mde nbekwa kwotwere aposifo patwenem na so don for ya dom na katema da bojo mogedi mafusane ne antete nkaboni bia February bosum ye wom ya ne da etosudunan Valentine's Day no monsan for emra court na ne ya put it to you no enkoso na emra court no bu asem no ya branch no mde ne kworo mande na ne mra nimfo lawyer Evans amankwa ne nsamtwefo di nkomo en wo chese se ya na nsam beko so bi kasa ne atina na court na posifo atene dia ene o ka kire MPP aban se police station no omunsi mo pa na ne ensem ebesisi o man mu no enya asem ketwa lawyer Evans amankwa prosecution say among to be taking the plea of the accused person because among the video no I transcribe ya English and I sorry again how many lawyers are by
say, well, some who can go ABB now or deserve to save money bail because you will not interfere in any way in the investigations or transcribing of the video. The court to money bail. After the court in his decision, the court is refusing bail because of national security issue, which, in my humble opinion, many courts are not having. And as a lawyer, bail and discretionary order. So if the court will say, "Oh, money bail, I ain't to be sure." But the person actually said, "A client, yeah, first of all, I am not the same organization, and the IGP also sounds good because the Omuya no, and to be push you beyond. The case of what you obey to be cancer. You make them be a man say, Obiani or the person Ghana, or you never see Ghana, that is your one Ghana, and no, Obiani or the person again. Them say of this of the kind of wash there. 14, the best of the I was a lawyer Ivan Samankwa and this ya branch ya na nuko yi nika wo twitwaje no court ne e wasokwa court no wo chese say ya ena nsam be kodia na de wo ka kire Ghana by ne also for sure my Ghana fisema ma won nsam so se ne na ni kire ya post station no wo mo NCB enka ho na busu namra post for the branch ne koduru court no pe ni kohwe na enya asem keto ndi semrantie ene maba wa mu mrewa emu nkokra chese empenifo wo party no mu nyina gitwi ekogu court wono mu a na emu nwomto emu dede emu nsam de na enya asem keto na mra court no bu ayesa branch no omo emfa no nkɔ remand no nsem omo so mo de to nsam twefo anim kakra ne 2024 mun biya sai ni pa fadam sim ho so say someone to omo remand ne dia and they are ready to do or die to atini to betina sto ni me fa ba boni tirimu una ibani fa ba boni tirimu una se ni fa ba boni tirimu ya ntabi anadi akufo wa kire fe wa saya mamu akufo wa saya mamu Abuzuanti we NDC supporters bi omu kogu court hono mo emra court no buaye se Abrante Razaki yemfa no nkotwera posifo patwenem won call man no ndo for ya domu a February en ye kakra Valentine's Day no masa de na banen ye pututu you no atwaso na yenua ba bedu ena osi ya nemu e wo court ho yenkwa ahoma no so ne ne nkonkodi nkomo bawa ma joy bawa na emra court no ebu awie ye na Abrante no mo di ne free court wo aba besena kono na etesai pa ezi ehwe domo na egu ono no a na enya asem keto ho na etesai wo court ono mu Libya boga metumi aka se enne abra court no ejai anase omo ka se yemfa owura Razak eye kwampa enko remand no utumu se na akwakoye awrawuye pa isanse na mabu e wo NDC amanyu ko ni mu emra omo ba court no na dede enna na omo ye na omo ka se na asem we die se nka nyanse mbie wo se nka wo so omu di ni prekope nanso ni na kino court no se ni emudi kan bobo ne no a court na hye se yemfa no nko police fo kukum February bosume de to so dunai yemfa fa Abrante Razak Kampa yemfa namra neja yenatwa eye aseni ne so nti court wo de metumi aka se bi aboga na dede kakra wo de nanso no impanyifo ewo NDC amanyo ko no hye ehunu se bibia bekokan omo ka se omo nya basabasa bi esan se NDC amanyo ko de bia omo ka se omo de omu bumra nti se ne court na aka no ombe ne sa pepepe na security so te say e wo court we say domo a na egu hoi na nya asem keto na bambo ho asem te say Libya metumi aka se bambo ho asem se ne awiam di kan di tuja no police for me kan men sadia be se aduasa 30 na ja omo ba be court for banya se ne be ya basabasa ebia ensi ho metumi aka se police for no so de omo baaye no omo comporto omo kama sanso na NDC amanyoko no so e ba ho no omo se animu se basabasa ebia enkoso ntimatumi aka se bambo ho nsam de na edimu ye pa ewo eye court wo ene dey
na bawa eba ne sai na nopa no na ye tete se o mu hunu court kra na o mo de ne be ko efi se yete se asokore mampo na o mo de ne be ko eche ne yete so o mo de ne twam akonkawe ene yesa akote se da bia nyankawe ebe ye kropon eno so ama eche kra so o mo de ne beduru asokwa no no mpe so o mo de free hono mo ekọ ba bi foforo eba ne se na du ba bi na so o mu hunu court kra o mo de ne be ko yi Lydia, me de maso eto form kakra no. Me be huru se sisi ano wo sha eye asokwa district court na wo no. Wo sha asokwa so de se wo hwemu eye ndisifu anu mu ano no. Esan se ye nuanom nkramufo no do so hoye pa. Nti court no anase police fo huru se no. Isi intelligence omo people organ se omo ko ho ebi ana ni ebe si wo no enye. Nti omo bu omo adwimu po se sa de ne ntempa no a ye nyimfiri ho. Ni famra eye asukwa ni emre ebeju asukwa na nopa no utie zani ya mekano awiabre mu na ka wo se ombeju ebe se no wo twempa mu na so no enam se ye change venue ye se venue nti no ye wo ho no ana sante se wo ma se ye de kon kare endi gina ho ya ye be fa aka ye bo mo ne se ye be fa aka ye ya gbe se ye be fa aka pe ene ye sante ye na akoyi huhu se no senior NDC amanyoko na sia begu asokwa kofo a enya agro no omu se bia na ade eni ani betumi asintia ne omomo munyi ade no kura furu on fan kwa kuropon ntia no enam na kitafo ebegu ho ne hu kakra kra ye CPP nti ena eye police boy o manye se ade ne omo ede be free eye asokwa mampo no mo de nako eye akuropon na nso ni na achi no emra nkra ne baaye no yewunu se NDC amanyoko ni mpanyimfo kwa misu nu omo makeka no ene NDC amanyoko ni na ebe kasa se omo nkonche zan se enche bia omo de raza krampa beba eye court eye asokwa circuit court wono ma ba bibi asem no nti eba no sande e ma butoye mbaye metumi akase no ka ho bi ene ma omutumi ede abrante ne eba asokwa circuit court for yo boy yada se dia ka je dia ja posifo no ho ana obewo nti dokunu ne meko ne nchinam ne nsua eno betoto dia mana na meboa yo enti ene afo ani di akiri wai dia be frato bia no am yaso ate yo yada se abuzafo ekoti ebesiafo ye professional concern ba bedu ene ye ko ne nchenya ene ne yesi asokwa koto waboyemu no Bambo swafo papa Dominic nitiwo en wakasasa bana shasrafo makoma hanum so amfo mani nkyere boko wo mentifi apuye ni nyina da ne se ma boy a ekoso ho no asumdwe betumi aye adwuma se ye kase no ha na ye dikan ho dada ojamra chebedwa fie mu no wode afutuo de amasrafo a wono mokro no se kwa wo mokọ no mo kwa hwe ni mu bia obi bia do be na dwen se wo masumdwe ma boko de wo mu no se ni pakro so ye mamboni a wo mu ni Osi ye kase no nya hinsam ntokwako ene wo boko na emom nipa bofo bi ene o maye wo madwen se wo mo masumdwe ma aban na ye de obetun bi ada masumdwe e fantoma pefra e wo boko na nso nipa binom se wonom emma kwan papa Dominic nitiwu. What is happening in Boku today is not about chieftaincy. It's criminality. It's criminals who are operating, and the members of the armed forces to deal with them as pure criminals. I want the members of parliament to let their people know that we are dealing with them as pure criminals. There's nothing called Boku chieftaincy. There is a legitimate chief of Boku. The Nigeria has said he will go to court and challenge the matter. That's all that we know. The 10 people who have died, like I said before, I want to give the military and the Ghana Armed Forces the benefit of the doubt now until investigations proves otherwise. I want to say that the law of Ghana is very clear. You are innocent until proven guilty. The investigations are being carried on and carried out. If there's anybody who is found guilty, that person will be punished. I want to give you the assurance that that person will be punished. But let all of us work carefully and conscientiously to build Boku into a peaceful area. Because the issues of chieftaincy is no more available. But it should be by this time a situation where both the Nairi and Boku Naba can come together and talk to the youth. This is what we should be striving at. We should be able to gather both the Mamprosis and the Kusasis together
and say it is time for us to forge forward in peace. The hospital is collapsing, Mr. Speaker. The schools are collapsing in Boku. And the people who are standing in between mayhem and peace are the people that, if we are not careful, if we demonize them today, we are going to have problems. Mr. Speaker, I want members of parliament to rather help the members of the Ghana Armed Forces to bring peace to Boku. I thank you, Mr. Speaker. On Monyanfo Dominic Niti, no ye, and a Boku Central Mrashebe genuine Monyanfo Mama Yarga, and so no to move BSN, Yasraf, one quaya, one mubura tuona, woman yenny muno, Namswatu to be a famua, many panson cra, and a fam actually womanqua. Mr. Speaker, why they kill the people? I'm pleading with you, go there, go and see with your naked eyes. Please, my colleagues, have I ever, for the past 2 years, opened my mouth in this chamber and spoken about Boku? On several occasions. So, Speaker, why they kill the people? I'm pleading with you, go there, go and see with your naked eyes. Please, my colleagues, have I ever, for the past 2 years, opened my mouth in this chamber and spoken about Boku? On several occasions, attempts have been made to make statements on Boku here. I have fought it. I've said, look, the situation there is very, very dangerous. We have sent soldiers there, people's children, to die for us. They will make mistakes. Make no mistake that they will make mistakes. But you don't hang them on any single mistake. Honorable Avoka, haven't I been fighting because of this? I have defended the soldiers. But, Mr. Speaker, on this occasion, I went there. I saw it. Mr. Speaker, there was no basis for killing those people. And that is why I'm speaking today. And I'm not choosing to speak for only Kusasis. I'm not speaking only for Kusasis. I'm speaking because people that ought not to have been killed were killed. These killings, and I call them killings, were done by soldiers needlessly. And Mampushi was shot and killed. I called him. I said, why did you kill this guy? He said he was holding a weapon. And tell your boys that anybody who holds a weapon and I see him, I will gun him down. I said, well, if he was holding a weapon and you gunned him down, there's nothing I can say. This time, you say you liquidated, you neutralized 6 people. I said, when you neutralize them, what weapon did you pick? Not even one. Your own statement says only one person was holding a cutlass. Somebody in a garden holding a cutlass. What do you expect him to hold in a garden, if not a cutlass? On Monyanfo Mahama Ayarga, where Boku Central Mrashe Ebejani. Abusianfe no abeka enho ayeka wo se Sompa 93.1 FM. Ya nwumre no nsia kase na nsa no ba bia wo bia no yeguso ede ma style bia bia. Wadwenche no nsusu abeka enho wabra wo kan wo social media platforms awodo no nyina so. Oko Facebook wa aye Sompa 93.1 FM. Sompa 93.1 FM na YouTube Sompa TV Ghana. Sompa TV Ghana wadwenche no nsusu ye wo de koso a nsemi e bobo so ifabra yeguso ebe kase no ma Bekenkan ede amamo kasi every Sompa 93.1 FM so kumasi abonten so no eyachia ebumfumpa dada no ho akwakofa Sompa 98.9 FM so sunyan ene ne nkwado yento aso yefam free boko abonten so yefam nko Ghana Pentecostal and Charismatic Council wonuma atena ye omo de afutu okwa Ghana mampani na nadu dan kwa kufu ado wachima PSA be mapo ada so omo sre no ada we de ekotodwe for mensa dansayem de soma wase ma pacho kutomo nsem na nchekosua mampani ba bi o my Ghana aba bedro no eniema nketin bi ono mfi se mampani so ye ne na ebeboa ama niema atotoye ama my Ghana fa ne ya pese na digidon papa bi efra eyi achia akompuntuo mo Ghana Pentecostal Council edison summit jawabra na omo extraordinary national delegate conference ewie no mo de krata eba bontia Apostle Eric Nyamecha waye chairman da Pentecost asafo no sese o na etitire ni do ma no ode ne nsa ehyase omo nsam ne doso
na poso nie omo edito mampani na Adodankwa Akufo-Addo anim se omo nim so my Ghana ye de ho kwa akobọ kwasi broni IMF amo abre sika em ye de totu ye man no be sere mampani se baby o man di duru no na nka IMF ya ye koi enke totu ye niam ya enke ankwanko duru ho no mo se ye kọ ni akobọ kwasi broni punum so ma ye $3 million ya enokra na emma mom om de mama ye sine wa abre sika no kra wa hwe ya na so anhye da manfa so bia amfa omo man ye omo eka che mampani se mampani ti na so afọ no so enenka bia wo hyase niam bia wo de sika ya enhye da mfanfa so bia mreye wo tete so a enka IMF yanko yankase ya hoboa ebeso ya kwankro amoman no etima fa ne ntuma papa bia fra entomo sra mampani se free na ekoi yen hyase na yentutu sana mo ne beboa am yesika sem atotoye eno akire Auditor General's report a ebaye Ghana Pentecostal Council penifo akasa dia fa ho se 17.4 billion Ghana cedis no a yehu baabi afa se 2 ye se memye se fa he obi ehu baabi afa ye no mampani na Adodankwa Akufo-Addo na si fom etia ne manu a enke nu baabi a yeginai se aban atena ye state owned enterprises se 10 million Ghana cedis wo mu hu we de 10 billion mum omu hunu ni omode ye omu hunu baabi asika no fa ye covid sika ehon sema kwakwa pii yatoto ye niam ya enkasa sika no ene baabi abefa bia amanfo su akwan esu mpuntuo esu niam papa no enke betima ye sa niam no a enkenye ne se oman no yaba bedru baabi a yegina sesei eno akire yensa se eni fin ya emmene omayi omo sere mampani na Adodankwa Akufo-Addo se galamse ko no yadru baabi a ofifim na udidimu ehwehwemu a yamanyofoi wuntimi nka wabra ubeyi wo mo asi nchen kwaya ye nananom sabra na yesi eye bagimbre no ehunu nyansa eja kwaye to ho no mo emanchirima ye na yesi yesua de ebi professors ebi kuta PhD degree ni ade ye na yatiesi sa kwaye no a ye se no ne nyina eye kwabrane se be no bedidie na nafu aye dokose se no boada asen eche ne enkwada di mu pilolo nti no atiesim no okwa kudigala omo ka kire mampani so omfa ne nansi fom na ontu sa anamono eno kire ba amamu ohu a omo sere mampani se Ghana ya mamra constitution amamra ni nchema no eche mu pefe se bia MPP ne woso na se MPP hye bibia se na se wantibi anwie ne okọ na NDC ba kwan bia so no oso hwe no wie na so nye no ene ehunu he amanyuku asomasi ba na se obia hye bibia se a no agya to wono mo sa wo man na ade no sika ne yedi kose mu na asaje nsamo ye mpe ho asamo nka sade ne susu ekumo mayi pa nti omo sere se mampani na Adodankwa Akufo-Addo ne naban omo enti omo ne hwe eno che papa no masofo no susu no omo etu wono fo sa asofo ne bi wono ma omo odwe akesesem no ya doso omo entity niema so na omo nka hu se yamanyofo omo nyina nipa no omo asori a oyemusumini obekọ moxo oba so dem ho no mo a momfa nyame asem entity wunum na momo hunu se de Nyankopon na kwansitie ebasa akro no dream katasehye project kankan no a ekumoman no ano ebebrase we Ghana Pentecostal and Charismatic Council omo enkrata no omo futu a omo ediama mampani na Adodankwa Akufo-Addo ene wonyame amfafie ankade ebesie na nye o sokoban ampa yo tanka bia so framejawe sabwa gas kodenchi ho a nyame nko a ne bra ekotie beka ni ye nua be makwamredu ekopie mu ono de ne nani tuamu bi se no twamfoni no kire yen ya wanenye ya nko me nko a uni ma fa mo de gas can ato fomo gas ne ba ni aso kwan ko ban sam de me na me wo ni na me husu ti ne ati ya ni se munwani o gas can na blast no ti a blast ne de ntuma me de ko to akale o de yo nti me fire na ne me twa nyina awe me ti si kwan num na ne me ko no mo se assistant mo cheni fra na drasi baby eba ma me nko em se ko bo na bo baby wo na ko bo mti bom sa na le ja no eto na ekoyesa nti driver ne de according to ono no na wo sheka anim na wo ntimi mpie na eja no eto mu no seat belt no na wo ntimi mpie ja na eto mu no na ne seat belt ne ma no e ma ne timi movie a opie nti ye de ne call hospital ever nini ba nti at the moment na ne time ba ko paye nti ne time ne paye no na sa o lose control nti tank na ede disturb ne sa tank ne munu ne bobo time
nti e bo botan ni mu no na ye rush ye senke ye den ye ba na ya be ye den ya be bo nti e ba no ne hu se tank na pai na hu sie e ba nti hu sie ne ba no driver mate ni mu ye ba ko dika dwane ye nti ka driver ni mate ni ba ko nti mate ni ba ko so pio no kra ne ho kakra bi aka ena driver ni so seat belt ni boni mu nti no ntimi nye de ntimi nye nti hu sie ne bus na fire ne explode ye no ye ntimi asa mpen ho na e man bi ni ye de e san o machi no mu dwane ye nti driver ni de o mutimi boa ma ye yi na ha ya me ton ade wa ha ya enti mi jande me hu an saka na ba enti ka ne ba na de me hu an saka na ni na peja na animu say no side na peja say no ye hu an saka na ko top ba ko chibu tan ni chechu na ja na ji wom pre ko pe wa anu na ye si ye dwane ya ye free hanu ma ye me fa cha di hu able papa sa kwa ibra say kwa ha se ya kakra accident accident se sana na do say o mo ko video bo mbie kwa ni ma ye sira no ampe yo hanu na owie ya na vice chairman adema eye tanker drivers wo mukuo yi Musa Karim enso de na no tumbi se bre biada wo mu de afutuo ema wo no ma hyenkafo no ekwan obefa so na se bibi se esi a wo betumi atete wo no ho eno nti wo mu be free hwehwemu ase to say die mitima ga say me beduru na me say safety valve no say you be the safety valve and e wo bog no be jani free ba no and e say friend safety valve it is safety valve timi bie pe na say ejania wu na say ekofom say dey akofom ya bibia no be si obog no pressure bia ni me pressure na e be gina mu no e na epia fa safety valve kakra kakra say eno ano yam ya adoma bibia timamfo do bia da wonda bibia no e be si the medical can dada say tanker o petrol tanker o gas tanker ade a friend tanker bia no say tofom a enu kwa say timam ni bia ben ho because say nyame am wo safety valve na bia betima blast there dey asem bebre beba ento no enu kwa say timam ni bia den ebe bia say sin sebesi ya mo pese be si dia enu kwa say obia ben ho say de bia e blast there anko crab bebre the drivers no cheche e mo no de bia e mo cheche and every 6 months bia no driver ni bia ko training ansana wasaba and today MP for Boku I can say ebe training bia I was say ukura gas tanker ukura petrol tanker also tanker licenses any driver licenses tanker licenses nti eguso ene mpenifo ka ya no so be ka ho a fi say ebe ma be say we say no dasi ye timi ka ho ase mebre because menya hu driver no say blast time na blast you say dey na cement mi kire na duoka sama dumje juma ekuo no wasante mantemu do3 pista dai one Sompa ntwefo twetwe nkomo no se ampa no pai wo bra na no ndo abapa nsima na duasanum ene wo munya ne ntie se sokoban ampa yo tanka ibi ya so gas adane atofo ko ya ampa na bia ne nchemu achese se de na tie no na ehuye enu nti wo mfrefre wo munuanom begina so a ye de wo betumi krim eja na hoden edeba fom Meneo Casa Sisia mates no ni clan. In fact, otimi PA free clan ne ho ye. Yeguso I manage situation no your 4 fire tenders e wa asisia ye dey manage situation na tanka na talk from the sun as sun gas be 55,500 liters inti ni ya be pie because a soldier inti e kuli no na ya manage situation no until say ye be kuli na mani ye pie ama edumja na kra no yeguso ayo ha ye bot ejuma aso sisi just no untimi num no bro be ka say flare untimi num no ye ne say ye kuli tank no na anko pai anko affect residents e wa hanom no no na yegusu ye sisi ye kuli no na anko pai ninya epie kwa because asoja shininti e be take time ansa ninya shiako na timi puti anormalize situation and so be response na very swift inti timi anko so be so sure sokoba ampa yo kwan so a sharp curve bi ewo hanom baby na information kakra enya free former assemblyman and other residents na say driver na ba no negotiate curve ni bi na ne tie e paye nti e paye no e na e to ne koto e former nti zamre order ne nchen mu a e bo bi wo ho e ko bo so a e ma tank no paye a asuja nti that is the information ye nya on the ground but it me dum jani wi na restore normalcy a ye be ye nhwehwemu na ye establish the day jana ba ya nkasa na ofri krofrom kwan nezu krofro bi o sa kwan nezu krom ya tire krom kona na odi nani atsere a jo negotiate curve na ne tie ne pai na eto ne ko se bo bi o kwan nezu bo kakraka bi o kwan nezu na ho na okopem ya de jana ba
wei DO3 Peter Adai wakasa de ma dum jejuma ekuo no ewo Asante Mantamu yo hene yese eja no unze ewiane so beka ne di wo 3 Peter Adai di nkomo no yebusa ne senti berebei eno mu fi se ja no gas na ewo tank nim no che se 55,500 liters ene gu tank nim nti oso mu gina ho na eno ahia na eno afiri mu na nyame ayadom ono mo se ahye awie na ja onza asiem propro ja ne de ebedum na asiem propro akakra no na aka omo eye ho adwuma nti we eye litesa FIFA service for no Asante ebo ebekagu aso production mu kantinka obendey timi kabeka bi gu aso no uye nyina no otro bi senchen paper de wadim nyina no otro bi senchen na obendey nyina yetiefo se be ya obi be mo manhunu unse onwira dwusu amanfo nam sa kwan no so Disebe omususu ebi kofie baby ekoto ende bo amanyame adi afofie school bi won so say yes na hososo ni kumasi asikafo mu kwa so sa kumasi asikafo ndo na mateme do beko awza fa to kase no soma na ye free fire service nsemi ene arehosem wan nkenne nyame amfakwam ene okofa fiche kakra bia enkeyeti ni kumasi abonten so na ye mfam konsem fufuro mu na no na mampani na nado danko akufodo agya wofa ne spa no bomu ese oyi ntebeni kakra firim no de bia ba behihye mwekura no amamfo chese nya reshafu bia ase ye school placement na mampani akufodo woyeye nya reshafu bia no woyeye na sa reshafu ya mampani na nado danko akufodo aye ena kane national chairman and ma PNC amanyuku no yera Bernard Mona echrese sa nipa be numo sensu osensia no a mampani na nado danko akufodo do omudin akwakwada mrasirjafo no endo so wonum na se fini kekawa bia ni wo mu a yenyo mu ntim no ma ya soafo e wona bam no enye bibia ne namfofo nko a ene ne namfonum ene wapa wonum ene wo mu ase wo mu ye ne nkwada ase wo soma wonum ene ade a ene wo mu madwuma wono mo eba bedidi kakra enye bibi fufuro bia ene eba besie. All these people that have been appointed, which one of them have not defended the indefensible? Katie Hammond has been rewarded for insulting young people. Say, because President Echo, the independence on Black Star Square, maybe a no more yes program, and then the young people hooted at him. And then Katie Hammond came and insulted young people. And when Ken Ofurata was under motion of censure, Katie Hammond was there. Gabi was sitting down instructing him, show message, if you show phone. And yet, Ken Ofurata has been freed. That is the reward for ensuring that we continue to harbor thieves. So Katie Hammond has been rewarded for insulting young people. When it was e-levy, he said, we will pass it. And said, but in the previous time, you will be crying. He has been rewarded. Brian Achampong, or my Yekoburu Nipa Ekumebi, Ayawasu West Wogon and other places. He has been rewarded. And today it appears that Damboche is no longer a minister because the Damboche I know, and so he will speak his mind. And so such independent persons are not required in government. As we speak, President Akufo-Addo does not agree that he has to reduce the size of government. Why are you still appointing deputy ministers? Abusianti we kane national chairman de ma PNC amanyuku no yera Bernard Mona ene yete ne nka no eno nti mampani na nado danko Akufo-Addo nanu adakrata ochro edekoma speaker of parliament so ayen sachire wa bemu no ena na okasa de afa ho ne enko ma no so na yene Dr. Isaac Brakon enkodi nkomo oyobi oye nimdifo pa ebana manyosemu a ya na mre bi atwam kra no political science department ya our University of Education Winneba no ena na ye kandifu a odi won manim ye ne Dr. Isaac Brakon enkodi ho nkomo ne emusan se we no amanfo se e reshuffle ebisu che se school placement na mampedi Akufo-Addo waye ohun se doc ye mo adwo mejo so ewura mejimedi se ohun ye o ahoden de bi wo ho ye de rade ase doc mampeni na nado danko Akufo-Addo reshuffle yi a na no eba ye ohun se yo oye amafo ka ehon sem bebre na yenhwe yenfa ne se obi etu bus a efe nipa edu ono te front mate nim ofi enkran oba besia kokumase
enti enipa do no obi do apedwa ena osi obesi wasi driver ni na for obi foforo ahyem nti ya fancy ya twere omudin wɔ nkran a enipa do no akwasi amankwa ya obotwe Salifo Ibrahim na ya twere omu nyina edin baako na wosi apedwa ya for obi foforo ahye na nemu baako so obesi nkɔkɔ nti driver na se wote akyire bra besi nti betene ni mu ha mesi atimi aye ntema mame wa fie afikyire hɔ aba betene ni mu wo kokumase nti wo fie ni mu ha kɔtena akyire koraa waye na ndane mu ewo nipa etiti mu no we bi odu kono ngene nipa miensa si na miensa san ahyem enti yesi eye me kana protocol the periodic reallocation redistribution and reassignment of sectorial responsibilities or political portfolios within the national government or government of the day by the head of state enti sector fasa so no o man pani aye o de nipa na de bre ne kura wo no wasesemo ba bi won mo de ama obi foforo de ne kura no kane pa no enyo no ne kura no ya ba obi foforo din waye ensakremu enti se ye nipa miensa na siye se nipa nine na siye eye reshuffle ya ye ensakremu ensakremu no ebetimi aye massive shake up and any enkomia e kano doors pa ye betimi so anya limited reshuffle and say bi enkomia kakra bi ne kan we enkomia kakra bi ene ma trigger reshuffle e bi accidental factors and we wo momiensa se e bi a o man pani se me na me fa wo magi wutumi na free wonsem revocation of appointment e ye ba ko no ewuo e balance obi wu a we de na mencha de obi enwu ye ntino e maka anase se obi se me hu fa me papa enti adwuma no mesrɛ wo mentumi nye pe obi a ne ho odin na wonye won se minister na wo chieftaincy no entem kakra no ntumi nkɔ parliament na ne ho nye kora enti na ne ho atoni ebia opese wo tena fie na odwodwo no ho kakra enti wo se adwuma no ntumi nka ne mienu mom ɛna mienu de wɔn se ne suade hu amampani ebri bi no wo a ene wode aye mampani no no so yesoafo saa wɔn so pese wɔn kotu saa na mo no bi na ye yie ma wɔn a wɔn so abɛyɛ mampani se wɔn a nti wɔn so de wɔn resignation letters akɔ enti saa nneɛma miensa we emu mienu again revocation of appointment in the case of Yewura Edubuahin and resignation in the case of Yewura Akoto Afriye and Yewura Ichamatin enti kyerɛ sɛ wɔde nipa foforo ahyɛ wɔn anemu ɛna baabi wɔn so wɔn apagya ebinom dibre mu efi deputy ministerial position ɛde aba substantive ministerial position enti reshuffle nemom limited reshuffle Doc bibi papa bi be free Nazareth ya ba sa reshuffle we reshuffle de so ahu se ya wo ya empempe no wo tai de ahoden ahokeka soronko eba rationale for reshuffling no ebi wo hono ma na obi wo hono ma order e wo na dwuma no mu ebia you sleeping on his job enti wo reshuffle no a na was stand de bre na nani aba no ho se there will be hwame so hu na wabɔ penhwam enhwɛ so ya na metai ma Yewura Okoboy ebra covid ba ebeba no o man pani de ne be ye deputy minister kratch ne dia hokeka soronko baye pa na oye nipa ga na hia no sabre no covid fight no odi mu akoten pa odi hokeka soronko bi enti wo re reshuffle a bi wo ha we inject vibrancy effectiveness efficiency in the administration what the ahokeka soronko what the nkanya soronko what the just soronko bi wurem ma etumi eba nti ya hwe onipa de wontimi nhwe nipa moma so enka se krachi we se na ne moma so se hyiren obetimi adopa da bi obu a ne moma so hyiren nso wontimi ndo obu a ne moma so hyiren ontimi ngo fufuo enti ado wo mas emetre mu what the ne gina adona no na de sekan hye nensa na obetimi ado a obehu ontimi ndonso a obehu enti yentimi hwe se enipa so masi obentin ko to wabaye de ahokeka bebam agro ne efom yo na doc oni omo kasa reshuffle a kenofure ata nkode eye meaningless o se de no oni omo be ya adwene sa akwan no so se kenofure ata mu wabre ade wono na de akoto amena yimu obede wayi afrim se loda so si wono mo de a se ne ade wa anye kra nkaye oni omo be ya adwene sa akwan no so
Wahu I say ball na kotokofo omo supporters atua ticket akwa match no de wote bench a wono wote ayiwo ball spectator no sane wosi hunu ni anka me no left hand ka me no na corner coach no so ewusun sane a eni a wodi hu de yekoso no enti coach beyi wo bi a eye coach na yi no na mom enye behwe adefo no eno na krachi bia no oye prime minister of Britain near Feno John Major or say reshuffle should be triggered by necessity but not political pressure or public pressure. Ehun ko nya se wo be ya e na wo ye enye samanfo de ejegu uche muntina wo ye enti man panin no wo hu se we esese me yi no na ye wura ya wo kana asem de esoronko ene se eniema akọ eyegana fo animsem ema wono ani party ma eduowotwe anade chance a ese o mampani manenko anya sa o mani mampani ebechi ayamso mampani hye wo mo bose wo di dwuma bi odi wie pe obe odi omubusade no odi be ma wo mo sa bere no ye beka se sika ne nyamae enti woni dwuma no ma ensiye mejide sese nei no haircut yo se enye haircut yo etimi ba wie na omo IMF timi de sika iba ene ebetimi aka se dwumadie no wadi awie nti omampanyin ma na ma oto na wo boshe a wo hye ye no ma enye dwuma wa anya de a ene na wo no aso na de jejereje esa se enkrofo ombetumi aha no ni business o de be parliament no ema na ni abre no ho pa enti ebre ene nkrabia ena ebekire yo dok ye da se pa ni adwumre school a wo de yakọ ya bensira obibia ni na gya bro ye so a ye be sa abo apini wo bio for Dr. Isaac Brakoni and any cocodin come will be oyenim before Papa Avanyo Semo Sasso, maybe a chemu no ye head of political science department away University of Education, Winneba. Newmont Ghana God Limited for Guswada ya wamo ahafo na wajinsa sibia obeye foma gudia oho na msoma mentimi wa sibia bekuafo no ene wonma dan wo maja pade no ehun beka no ho enu ntia nei wo friends and trefo nhia mu ewo Afrisi Pakrom ya assembly members any unit committee members ne kasa se woma ko mani ma won kasa no ehun bebi woma duru ni de ye nanso akuafo ni bi wo ho a so mbeja wo msa asinu ama na fem patasika bi o edi ama wo mo no eno na akwa ye boachi bidin na eku ye mabu eku awodo ye beka say youth association awodo yi ebi free yamfo techre adroba susanso Afrisi Pakrom wo mo nyina na kan ho a wo friends and trofo nhia mu owura ye bo a oyekuani okasa bi ye frɛ nsɛntwerɛfoɔ a yɛado disɛm ɛde kyerɛ amansan ɛwɔ abra nipa bi mu sɔre a na ɛde basabasayɛ ɛba yɛ mpɔtamu ha ɛnsɛ yɛne nananom ɛka bɔ mu no ɛde nkunimdie ɛbae ɛma sisi yɛto yɛni a yɛhu sɛ nimonto adwuma no ɛkɔ so nkakra na deɛ akyere nansɛn ni sɛ concerned farmers aye nipakuo kakra bi ewo hɔ a omo de omo mfuo no omo mpre ema nimont ensusu na nanamo abam regional minister ene MC omo nyina abam senka ede nkunimdie ebeba yigina se emabunu yenti ase ema ebimo emfa ye nananom anim entwitwifo sede empanyfo ka no yese empanyfo eto sa ekomabro diem tia se sa empanyfo a ede nananom anim twitwiri fom no omomepacho Wawie ye nanana obonini nkrawiri ya wano ye Afrisi pa ehene se wodi ya obebre wonsem wanipa bi ekeka edifa dwumadie no ho na awe a akuafo binom eka ho bi ema sa dwumadie yi entumi nko ba bi esese nke ekoduro ni yepe sanki betu anabo akodum kran na de ekoye asem ni nyina ne se ni want adwumaku a o maba ye mpotem ha regional minister and MC at the bedan and Roma. Ipa ewo yani yadeshia yani omo ekroimu. Mika kremu a yese efrisipa enko. Rotu atwa ho numu no e na meka sama omo nyina. Adeshia ni bi wo ho no mo a omo any new one for
ɛnkɔ adwen baako mu koraa ɛno nti MC ne regional minister honorable de bɛto yɛ anim sɛ yɛn a de hyɛ no bi pinche bi pɛ sɛ ba wɔ mu no nti ɔm de amanneɛ bɛbɔɔ yɛn de di kan no MC ne youth na ɔmo mentimi ho ase a ɔmo mpɛ sɛ ɔmbɛma kwan ba ne mmanfo akɔtusu ɔmo afuo no ɛna MC to nsa frɛ wɔ mu onyina kɔ bɛnkrom so ɔmbɛma kwan amom akɔtusu ɛbrɛ ne duru so na sɛ ɔmo kɔtusu a afei de ɔmo sɛ ɔmo nti ase ɛno nti ɛma yɛbnya akonya bisa yɛ ade hyɛ ne sɛ ɛdeɛ ne mo dadwen deɛ ne mo haw yɛ nti mo mpɛ sɛ ɔmbɛma kwan ama company no akɔsusu mu sase asemo mbɛka kyerɛ ne sɛ ɔmo de ho akɔfam ekuo bi kuo no eni hɔ no mo de a ɛnya de ɔmbɛka sa dise kuo no wɔ hɔ na nanom nso ebusa sɛ ekuo bɛ na mo de ho akɔfam wɔ sɛbi ebu sɛbi emprɛde asa ɛne ade asase ɛno nti saa yɛkɔhyia January 26 yɛ yawa open year so brenti no yɛ de yɛama yɛbo amfu wɔ yɛkɔ so krɔkrɔ wɔ mu ɛka kyerɛ mu sɛ sɛ mo se nkrɔfokro no eni hɔ a mo nkasa de a ɛda doada yɛ 1st February ɔmo mmra mo kankyɛ ɔmo no mmra ne no mo nyina nhyia na de ha wɔ mo no ɔmo mɛka me ntie wei yɛ afrisi pahene nana wɔbɔnini nkrawiri yɛ a wɔtɔ so enum nanti yɛ efiri wɔboase east ɛba ekyire mu a assembly no akɔgye nkrataa sɛ nipa bi ɔmo te PTP wɔkyena nko a yɛn ho wɔnom mfemfiri hɔ wei yɛ kɔɔto ɛna ahyɛ na wɔmo pakyɛw sɛ nkɛyɛ mo ntra kakra na me ni odumonyamfo Isaac nsa yɛ a wɔno yɛ assembly member na bɛtwɔnkɔ hello Isaac. Hello madam Majwe Yamidio. Kɔɔto sɛ yɛ ntumo na mo ha paa ne sɛ madam nia yɛsrɛ ɛne sɛ sɛsia baabi adu no akɔdo baabi a ɛwɔ sɛ abusuafo ɔmo ti PTP no nyinaa yɛtu wɔn na ɔmo de srade a ɔmo de to Obuasi East assembly n'anim sɛ ɔmo srɛ ɛyɛ ɔkyerɛ nko adeɛ akɔyɛ impromptu sɛ ɔmo nyinaa gye atum sɛ etu deɛ ɔmo betu eti akɔmo srɛ Obuasi East assembly ne sɛ yɛma ɔmo bɛyɛ bosomi baako bi na ɔmo fanya ahoboa na afei ɔmo nyinaa mfiri hɔ na ɛdan no ɛmɛka Obuasi East assembly no ɛnsa eti ade srade a ɔmo de ato me ɔnabo mɛma m'anim a ɔmo sɛ mesrɛ ɛyɛ yɛ GC people's mother Mr. ɛne Obuasi East assembly members nyinaa sɛ ɔmo srɛ ka baabi adu ne deɛ ɔmo agye ato mu sɛ kɔne de ɔmbɛkɔ na kɔyɛ impromptu nti aka ɔmo mo bɛyɛ bosomi baako na ɔmo fa yɛ ahoboa na ɔmo nkɔ ɔmo srɛ me pacho saa etue no kɔɔto nkrataa ne yɛde tumo anaa deɛ hia me pacho assembly bi etuo we no kɔɔto na yɛkɔdi asɛm na kɔɔto abuya sɛ yɛ ntumu anaa me pacho kɔɔto assembly deɛ mesrɛ na maka sɛ nia assembly member de kɔɔto no ɛmfa ɛhumayɛ bia ɛmai kɔɔto no mfa ɛhumayɛ bia ɛmai asɛm no kɔɔto deɛ na kɔɔto fa ɛhumayɛ bia ɛmai na baabi a yɛdu no me nkurɔfoɔ no nyinaa hu sɛ baabi a yɛdu no akɔyɛ den eti srɛ na ɔmo srɛ sɛ ade adesrɛdeɛ na ɔmo srɛ adesrɛdeɛ na ɔmo srɛ ɔmo hu sɛ ɛdan no ɛyɛ den koraa na ɔmo bɛfiri mu na mo sisi adeɛ ne nyinaa sɛ asɛm no kɔɔto sɛ ni kɔɔto na ɔmo srɛ ne sɛ aka asɛm ne ɛma ɔmo bosomi baako na ɔmo nyinaa mfamfiri hɔ na akɔyɛ te sɛ sɛbe ɔmo ne assembly no akɔyɛ te sɛ twitwitwitwi ɛne apolisifoɔ sogyafoɔ ɛta wɔn yɛ ɔmo nneɛma egu abɔnten ne nyinaa na wɔafɛ ɔmo agye atum sɛ ɔmo srɛ assembly ne asɛm wɔ kɔɔto ɛne kɔɔto ɔneɛ ɔmo bosomi baako na ɔmo mfamfiri hɔ na yɛ sɛ nipa hwan ne hwanom na ɛte hɔ yi me pacho ona wɔte hɔ deɛ atisafoɔ te hɔ nursefoɔ te hɔ premier officers te hɔ immigrationfoɔ te hɔ ɛna fire service foɔ so te hɔ most no adwumayɛfoɔ no ɛna assembly na so nkurɔfoɔ so tete hɔ bi na yɛdɛn na tie mu ha yɛ afei ɛdeɛ na asie nti a yɛtu mu saa no me nua baa baabi adu ne deɛ aka mesrɛ sɛ baabi adu no
Mu bebre baba ebi kwa na sadi abufuo asa edi aba. Ejesi aba bi adu no yempese ye bekwa kyire bebre ne ye besra ne se ye de fam so. Se sra ne ye besra ma so na bo mema. A mi ami so masem ne mema fo ne mi ami maami. Sra ne ye sra se omu hu omobo. Se si omagia tukwasi ano. Ba bi akesi na kobi no. Mini aba. Me ka se me fa fidie so akyerɛkyerɛ mu akwesi a ekwesi hwe. Nya kwesi a ne se omo se pa no mo pacho. Se omo srɛ omo nyina ye Ghana ema omo srɛ ba bi adu no. Akata pressure ne de akomo srɛ se ayo boss East Assembly no. Omo fanche wo mo omo agye atu. Se akomo omo so baako. Omo abeyi omo nyama afiri wo meda no ada ho. Yo, ye rise kinza. Nsa ya da se wai. We de maame ye srɛ wa oba tampa. Bosomi de ani akyire bia. Fama won mu no mo fantoto am na putupuru sa. Wo mo bedane ye tukotena for sa ye be ye bag ya to agu no. Enya de a efe kora esrɛ ye maame we de hu omobo. Maame Faustina MC. Maame Faustina MC. Esrɛ wai. Ghana for mo srɛ bosome no enu bedru no mama sa me kase ani Easter wie Ghana for me me ani Easter pre yes okay na yekɔ take your home yekɔ to kai Kobi J me ebuziafo yekɔ take ne yakoboa ne ahwehwe ye nua Christian Atru Kobi J majoy yes sir apenikese na ho ye de Erade adaroma ye ho ye pa na mo so e Erade adom ye so ye ho ye jada bia na jaya yam sise da bia ye tia yam sisiem e se ye nua Christian Atru 5 days ni meka ne sa quick ni see 5 days ni be sine ye hu ye nua no moti bibi fufuro bia na a ode beto ye nim Christian Atru opani me fa kwanya iso na ma chia Ghana for any motiefo nyina na asɛmti e se be ye ne mudi nkɔmɔ abrɛ no na ene bitu anan ekɔ ye Ghana consulate office na me kwakwakope se ni mu nkyire mu yie dia kwakosie na se de sitie no omo se omo enkasa because ebia no makwakoma news bia akwakwako ye fake news or something like this because omo ne ba bonte be ka se eye Christian Atru ye hu no ebra na eye team no afre omo abo mama ne enti no se tie pa de omo ni ba bia Atru ewo enti omo nka ho asem biem in fact ye didi nkomo won chenchen 34 eni mo omo bobo eni ahodo obia so se da bi on take Christian Atru enka enti omo se de Christian Atru hu an ye hu no still na rescue team na omo ho no omo gusu ye adwuma na say omo jai abamubu abanti omo jai me da se bebre abambu emaye omo gusu omo ye pa na me no ka say krampo no so mo hu bebre online Israel for rescue team aba United Kingdom rescue team aba Greece no mu nyina de omo de aba neighboring countries school for nyina entutum abanyu maye ni nyina omo tutum ene omo sa de abaka ho se na otwe aka ho initially nanka school no ebebie nyankopon ya adomo a on the 13th ena ko bebie Monday di enemy but so much e ko 21st ena abanyu maye enuma ene school for nyina ebebie timino ka say de rescue team ne ye adwuma omo ye adwuma pa na ti sha be to se ni se aban si enuma ne da ho mo ye rescue no mo ye no omo ntimi fa na awotwe ana bosome eye bosome ni enu ene akire adwuma ene ye kan ti se me no ka say de da bonti no omo guso mo ye adwuma pa na nso adwuma ne so na Kobi ebinom susu di nsusu e ba se ade yi si ye ya tesa America for de omo nkrofo oba we oman bia de ne nkrofo oba e ba beboa ite ebinom kro susu se nka Ghana susu no ye nsese ye nadmofo yi emra ho na nka ebia ye nkyere se edan we na Christian Atru team na bia nko mu entua ene ye tua kosi ase ne ye nhunu a ne ye hu se ye nhunu na wan we na takifo yi omo nkrofo omo nhwehwe omo nye ya awia no man ko hwe Atru amaye o no se fom osusu no obre ana wonu omo nya adwene sa akwan no so
Obani me show any suggestion of their banning and provoking. Obani na me ne Koli Bako e din komo and every I saw na make catch na say. So the chroma yetemo ye ya ho. Obani yan hwa adio. Se si a me no ka se nipa ewo ekọ 20,000. E bi afegese na mo mfa na me to abonten. Pe take fu no mu din komo nipa ewo ekọ 20,000. Omo mo chef from kwampo enya hu mo nya maayo. Enti imagine say yan kwan de hye Christian atu na take fu nyina rescue team jai say omo kwa akọhwe. Therefore, kwano wa. Hello. Kobi, me tell nka. Na me chere mo say take you for addition a ekọ 20,000 and ewu opani. Na sisi a me ne o ka say ntu gidi say omo be jai so mo kwa hwe Christian tu nko a na mo jom de hia so mo na so ameni. So when suggest you say about a trim and then me Koli Bako nko ma na edi. Tell them for a rescue team Bateki and Kagana Banson suggest no rescue team being the Emra or mobile room dia any fine. How any addition no that apartment 9 street to say now almost on such a year when you see an addition because right now opening there's news I want TV videos in every shop obi agent street no what same who's offer rescue team no so what is the man so I am learning you know me no any sabi me quality o wan de gina hatai ho se ebia wo gina da na ho atu esun ti bia mla me yi no say transport system o kwa na mo ka bia no ekọ hatai ya shut nyina down opening part so aja Mato ase pa Kobi mato ase pa me no ya adwene efi se osan ka bia obi kura ko gina ba bia na atu edan na yese no otim no ebia otiam Christian atu wo ho temenka ojeso ani ehu se ose ho na ne rescue team no movie akwakoboa so yes because the situation e wo hata isi here no pani ani say o go do rescue team here adwuma and obo nsi emuhia we say nso ejina wo chia wo di fun wo me mate se me ba bi sun am no sa na akwakoye but nsi here no ka mbokura ntimi ntwi anko hata enko hata kromo ena odaki bi Ghana ni bi na Africa ni bi aka se me kwa point se me di fo sa munye no asamna reho asefem bi sani eda bia ye ba wo nche ma oboaye no me emfa wo nsi ya Nyankopon ya adom ekina soso no ye besa ba wo nche na ye busa de asi why damasi bebre yo nemo eya mo nhwa mo hu so yo why sani ade aye de ya mo so mo nhwa mo hu so ye why empa ye ne be sem so mo bi ma ye kire se no news sa ho bi mo ne se earthquake that so asase na sia enfu a ye betimi experience nti ye be experience dia na Istanbul na mo mpa ye se enhwe na bi ama me si Istanbul ha na bi be se mo awa mate Kobi ye be ka mo mpa bo mo dodo why nemom se na je se ne aye de eya mo piepie so ana se na mo didi mo ho nkomo asomasi me kwa ha o so ho na se be ya BBC a o adofo be hu se okọ ha so ho why ti ebe kasa yedase nyame nhyira opa abuziafo ye nua Kobi J ene ye call ne nchen ewo eye Teki abonten so wono ena asem isi ye nyina de bia ye call ne nchen na oboya mane ne esi ewu krom ho nti besi ne anwumrei aye kasa ebetima ka se Christian achu still ye hu no but ye kuta ye gidie mu na ye be social media ne so na akoi bodamfo bongo ideas nse a wo chochi and obi a comment say ono o share from 10 days yes and so pie and a day 4 meboa nyame de 4 days nyame timi ade nyina ye Christian achu we are standing in the gap yes ye kuta gidie mu go for it munsom na monto aso why monfa nche na de o me ensole kura wo sa ekoba Badini tum what Onitim bi epue opue ya wampu ni kwao odi enije abrabo mu afutu nyamsumu ani daso ede enije abro ni panyina Sompa
93.1 Sompa ba ebe sunima Power fiti no to Sompa 93.1 Na ya wani pama o na unu huarada Efisa gudie munsemo ubenya Abrabum munsemo ubenya Nyamsum munsem ubenya Anijie munsem ubenya Enyumpa na kakuma ubenya Yamaimu amanyosem ubenya Osumpa di bravo ubenya Ubenya ninina ubenya Sompa FM 93.1 Sompa die Taya sisi de kwase wu ko ade a eno ane Sompa FM asem peni padwumadie so asa minu obi wu kwase a say ya sori mu say ya wade mu say ya dwuma mu say ya mpratwim eno ane asem peni padwumadie so Sompa FM 93.1 ya seba hanu bia from rante hin na badwafo awo number so na yehwehwa anye no 054688